for the benefit of our core target market, this engagement will be done in three. We would allow a few questions because of the likes of sports here and multimedia as well, but the engagement will be done in three because of our core target. So please do take notes of that, but we'll allow a few questions in English and answers in English as well for our other media entities. That's it. So what we can say, and say major microphone now or introductory statements. One man fee say administrative managers will be count the account now. Fee say show from some person who say no more say no. Mesa da mun nyina ase ewo nkranhye semo a mode ma me bra ibo mi din say Mesa Meye, Director of Communications. And so far support in corporation mind every more. Now major the IMC of the club Yura Nana Apenkra Kosiewa da no any Kotoko na the national circus and the regional circus nina na mama mo akwaba to side medie na dwumadie titi so de menua adika aka no asemtia na ye no mbehye afa de akoso efibra atorenchem eto yen ebra on the 2nd of February yenua Pooley ekosia ne nkwanhia wo ya na mobeka ye a ebra wo ni ba ye no a na yenua no hasofo o mu se yakrafo de nso ba ye no yina yi tu mu se yakoye mpanimfo a yedi Ghana football anim no yehia na ye bopo bi dikotu efe nanim wo kwampa o betimi afa so anhihye bi a ebesesa nhye a wo sesi a no a minimu nyina agitum se bibi etoche wo ho no na se de be ya de asi no ebi nsi biem titire efa e bambo ho ewo baby a yekosi akan na se match Venus na ewie hyiamo no yene hasofo nyina ka bo mu ye krata e de koma efi no ewo nsusuye a yen ye fi se sansusuye no se Ghana Football Association ehwe no mu de kan mu emra ho eho dada no ho a ebetimi abo ama ene masesa na ansa na sansusuye no kwa de ba ko ma GF no ubaka na GF no so ato Opemsuo Premier League clubs ngina see emra meeting ewo Accra na yakoye no ensem dodo no ana yaka ho asem no ewo yakrata no no ena yakobobo hu wo ho a efe no so anche kra no omode de esesi a krata aba ye no the enhanced match day safety and security protocols 2025 the tough abon say DF4 emra o mo pejamu se emeka emra dada wo ho no ho na ebra ba ko ball ba bia no sa amra yi betime abo players ne supporters ne obi bia club officials na ho ba ya enkofa basabasa ne atorenchem gasi asi ebi mabiem namba kae a eno achi no Kotoko F2 ansa frey se ensem no de ba ye no emududu no efa bambo ho nsem no de omo de aba omo krata no mu na de aka no ameka no se we never got a long term na se nya ni mu ya na ye hwese besie no isan se mrasam kakra e wo ho omo tu ansa frey se no mmesia na eno so yenko bobo ho na ye ko nkran eno mu kusia ye kusi ya ne se dudu no a obetima ye no omo aye na de aka no ombese titi ubi di se senka ye be ye se ba bia ye mfa CCTV cameras mo match venu bia no efe e ma he hu se munyina mo nim se some of the facilities and the stadium no be one more efe no ni su control na se nya omo dia eno obehia the National Sports Authority no etumi so omo dia ye menu munyina so nim se si a ye kase no the National Sports Authority ye man pani nya mo pani bia se onhwe so nti ama ho no adam pan nti won bese se eno manimu ya de sa de no ntimi engrant sa request no na embom ye kwanimu no ometime de hoduma ebra anese no benya opani a obeda no se Director General na wotimi abeda no wotimi amasa akwan na ewumsa efe no
ɔmo ayɛ bidie nanso no deɛ aka no nyinaa dodoɔ no akɔyɛ nkrata asɛm so nti deɛ aka no sɛ yɛ nyinaa menom nyinaa no yɛbɛhwɛ sɛ nneɛma dodoɔ no atumi ayɛ adwuma nti ɛna ɛhyiaeɛ a bɔhyɛ a Kotoko yɛhyɛ mu no yɛde di kae to our supporters ne Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛbɛhwɛ sɛ mmerɛ a Ghana Football Association akorokyerɛ gu nkrataa so sɛ ɛnyɛ adwuma no ne nyinaa bɛyɛ adwuma sɛ neɛ ɛsɛ ɛtɔ so mmienu ɛsiane sɛ yɛyɛ Kotoko yɛpɛ sɛ saa mmara no yɛ adwuma nti no yɛbɛyɛ susudua ama clubs no aka no wɔni sɛ yɛbɛ set good example na ma dodoɔ no di akyi nti yɛn no yɛhyɛ bɔ sɛ biribiara ɛfɛ nipa sɛ yɛyɛ ma ɛboa football no ɛfa saa mmara no ho no yɛyɛ bɛdi so na ɔkyena bi sɛ obi yɛ ndi so a yɛtumi anya the moral right no ɛtumi ateki ahye ɛtɔ so mmiɛnsa yɛsɛ ɛnso ha ɛbra no biara no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ ma nsesaeɛ sɛdeɛ da biara ewie mu ɛkɔ no mu wiase sesa no yɛbɛhwɛ nsesaeɛ papa a ɛnkɔyɛ sɛ yɛwie ne yɛate ada saa bi yɛmfie no bibi nsi a yɛkɔ preference saa no yɛma no yɛnhene saa bere biara bra no biara yɛbɛhwɛ sɛ nsesaeɛ papa ɛbɛkɔ so wɔ yɛagodie no mu na ama biara so atumi akɔ so na dodoɔ no ara deɛ mu nyinaa no magye security protocols no nyinaa mo ate dada monim sɛ bade sɛ mohwɛ mu a mo so no mobɛboa yɛn ɛwɔ nkyerɛkyerɛ kwan so berɛ a moyɛ mo various programs na maka ɛno awie no ma me nka deɛ ɛkɔ so wɔ court ne bambɔsɛm so sane sɛ ɛberɛ a yɛdecide sɛ yɛde yɛdwumadie wɔ bɔɔl bɔ nyinaa bɛto fam no nneɛma mmienu na ne yɛhwɛ sɛdeɛ efe no ɛde nhyehyɛ papa bɛba bɛsesa game no ɛtɔ so mmienu bihu sɛ ɔman no titiri bambɔfoɔ ɛbɛyɛ nhwehwɛmu ne ɛkwan bi a ɔmofa so biara sɛ nipa bɔnefoɔ a ɛdi saa wuo no so no yɛde ɔmo fa kwan papa so ɛbɛma yɛakoma atɔ yɛn so far no mo nyinaa mo nim sɛ apolisifoɔ abɔ mmɔden nsa ka nipa nson mene mo kasa yi there are 7 accused persons a wɔn gyina court deɛ di kan no wɔn kye nipa mmiɛnsa ɛno yɛ first case ɛyɛ yɛwura abafoɔ wua ɛne ne bodyguard police ni bi a wɔn nyinaa mo nim no na aberanteɛ baako ɛna akyire yi wɔn saa ɛde nipa nsia so sɛ wɔn hia wɔn charge wɔn emu 9 ɛba court at the first appearance na mmienu deɛ na polisifoɔ nya wɔn yɛ nso wɔn dwane ɛda yɛ court n'ano no ɛna baako bɛka ho no ade ne ho bae sɛ me no kasa ka nipa baako pɛ a apolisifoɔ se nipa ɔmo hia ɔmo no ɔmo nya no ɔmo sɛ ɔmo gusu yɛ nhwehwɛmu deɛ but si yɛ mprempren deɛ nipa nwɔtwe apolisifoɔ ɛpɛ sɛ ɔmo dom gyina court no baako a yɛdi ka abɔ ne din sɛ Brahma a yɛfrɛ no Rasta no deɛ apolisifoɔ se ɔmo nya no nkyɛn nyame boa a nipa nson yɛ a si ɔmo wɔ apolisifoɔ nsɛm no emu 9 court ama ɔmo bail emu mmiɛnsa deɛ mene mo kasa yi ɔmo gusu da aba kuku mu a ɔmo nya bail na nyame boa on the 3rd of March ɛna yɛbɛkɔ case yɛtɔ so mmienu no a yɛ nipa nsia no yɛakyagye wɔn no ɛsiane sɛ ɛno no nipa nsia no a yɛpɛ wɔn a yɛnya emu num no a yɛ second case no second case because mene mo kasa polisifoɔ nya nka cases no mmienu emu ɔmo maa no yɛ baako lawyer say yɛ consolidate yɛnya consolidate case no nti ɛda so yɛ 2 cases the second case na yɛ nipa nsia a yɛakyagye wɔn no a yɛhu baako no ɛno na ɛreba so on the 3rd of March ɛno na emu mmiɛnsa ɔmo nya bail no na mmerɛ mu no sɛ obi nya bail na sɛ ɔda polisifoɔ kuku mu a yɛsɛ na wɔtwe mmienu biara yɛde ɔmo ba court nti ɛno ba so on the 3rd na the first case yɛ nipa mmiɛnsa a ɔmo nyinaa wɔ bail no deɛ ɛno nso ɛreba so wɔ Sunyan district court B hɔ no on the 10th of March samra polisifoɔ ahyɛ yɛbɔ sɛ ntutuo bi yɛ sɛ ɔmo yɛ biara no ɔmo gu so sɛ nipa a ɔmo hia wɔn ɛne ɔmo a investigation further investigation bɛyi ɔmo aba biara no so no ɔmo bɛnya ɔmo ama yɛ nti Asante Kotoko bɔ obuku ɛne yɛ supporters nyinaa no deɛ yɛka ne sɛ yɛhwɛ namɔn a bambuku etuo ɛne deɛ Ghana Football Association ɔmo nyɛ ne nyinaa deɛ banimu yaa mo nyinaa mo nim sɛ deɛ fa bambɔ ho deɛ ɔmo ayɛ dodoɔ no ara no nti no
ye kan sɛ nyame boa ne sɛ yasrɛ ɔmo sɛ ɔmo yensie ye de hye na ya ofrempɔn enwie ansa na yenyani ne ahoɔden kora mpo de asa ba koprama so ene me gina Kotoko IMC to me so aka kyerɛ mo sɛ Ghana Football Association ɔmo hyehyɛ after say yaye the burial and the final funeral rites of the late Nana Pooley no a na so mo tu asa fresh afedie yemra koprama so a ebe ya hombo asa afedie ebe sa abobo no bi yinyina so ne sɛ mpanisi bema be bi o me nyina ye ni aso na montu na omutu no yenim sɛ ombeto aso saa asan sɛ ye bekɔ so asi wo so saa ne Ghana fo nyina so do mo no otomti no yenim sɛ court die o GF die o ni nyina no ebeto aso akoso eto so biem mo nyina mo nim sɛ ball boy enipa bi so adwuma mo ye nyina so nante ne ye obi ayo so ye hwe wo mo ye wo contracts a ewu a esi e renew eto so me nsa nyina ye hye CAF ase CAF nso won hye ya ebire bi du asese yetimi submit clubs ya ombegina Ghana nemu ewo the next edition of CAF and Confederations Cup anim enti ye keka nyina bo mu no ejidi se bra so se afedi yetimi kura ye de hye na chi kura de a esese ye sa be bobo no with the hope say mo nyina mo be tayeti na mi wie kura no mefa kwanya so na mada krowura Sante Kotoko hene nyina Opemsuo se to bibio ewo so de osia kura ye mu fisa semi ba ye futuo ne akwanse ode ma ye ene ayiye no hyehyɛ ho ka nyina no afa na ade se oye na dihye na ye kronkron ebra na nakuku mu hene na busua nyina so so eta na chi ama na koso enso wa musu media force so be damase se nyemo a ko bi ntidi e koso ne asese ene mudwumadi no mama nye pepe fenchum a enya amhyehyɛ ene bibia nkoto manfo so eto so biem Ghana ba yentimi nyine mfiri mesan sɛ enam meso na the Minister for Sports and Recreation oba besaye the Ghana Police Service open power down the IGP yeru akufo dampare so so etunu na bakromu ha the regional minister Dr. Frank Amakwene the regional police command the Ghana Football Association GA company for any adofo nyina Americans who mean supporters emfrim ebai omo na anya omo na esiye si omo na so ba bia yeko bia ino omo na ekɔ ba ti en secretary ne ye supporters nyina so no ye beda masi yes mjiri sɛ ade ensi ye no de yentime enka ho asem but it's our right say baby ano ye be ensure say the right things are done all of us together so let us hope say the say ye ne be ye so manya we shall insist on our rights in several ways say okobobo e o baby na odu na hwe na security arrangement no o hwe na nye up to the expert here ultimately ejai one and there are so many ways right to assure you say obi amfa na enkoto chachasa right that's the enhanced protocols no to do no ye bambo honsem ehye yina se etimi di aduma di edi aduma ebeboa etosum ye no yen supporters no omo wo mpanifo om da oma no de adu no yen kyerɛkyerɛ ene kasa kyerɛ ene se yen media nyina no moboa yen na ye hyase enem no mo kasa ya hyehye meeting with the leadership of the supporters na we free ya to so ha ne mo mo hu se de adu ni o ti ye ne den ti bla omo no ekɔ kyerɛ akɔ no mo supporters akasa ne so radios ne various platforms in our education ekoso me did say nipa no doso asemba foforo a na oyawo no so na say dey okay me did say ne so for supporters na akoma ko ekofem kakra isa aresimu a ye de momone de anamontu papa management betu ene second leadership no nyina betu o efa court nsem ho efa se ye hwese GF ne ma no be yaduma no so mu no say ye mpanifo mo yiye no ye hwema na yaduma giri se obi anyana dwen se
okoye bi basa bia enti me nua ogusa ya enkyekere ne kasakere ene arosemu ombenya wo yimu anamo yebetu afiri ne ekono enye se ball no na ye de ne yebebo na emom no ombehu se ampa supporters panifo yimu management amoda ya no mu ye de yen supporters ye pe ama yen because asem no yebedi akira amana ko wi enti se yamana ani enwu a onyiri sa akoma beto yemu of course yen anso ye wo yen internal security emergency a ye de gugu amu a enso bebo yen nyeni nyina ne betimi aka na ponte but I can assure them say there are a lot of measures here betimi abo mani amasisa. My brother said no and never knew say a combined team of GFA, the Ministry of Sports and Recreation, the National Sports Authority on Bako rounds at the various match venues. The issue of CCTV camera no. Yenya mukra na if you ask wo pade na emu be 80% ya address ya it's only fair say onyiro nsabo pi yenya nto ho nse ye release na in the very near future we shall insist on it in say na rounds na minister no mo e ko no so no bibi fufuro betimi asa pm ye ka nyina ase minister nso bibi ya betimi aba nti me e be say yenya mukra na mum nkutawodi no kakra se ekwa mu kakra ansa na etimi aba medasi say ye asema to krata so de na ho say ehia ye pa ndi yenya mu akwa ba woni mi na ya dwene sese ya kase there's no deal on TV semia anamebwa ndi asem ho na beba no ye be insist on our rights and quality yen compromise on quality any the sese yen Kotoko no ze ye na ye hwe matches ye twa no dodo no ade a any ye first ye be disika kase ndi yenya nto ho na isan se emprempre ya no na pono so anase deal bia ni ho no for broadcasting ndi na ho asem no akoda but you can ye long term issues na ye ni free betria go say ye be resolve no lawyer coming na but one thing also to say on say league na sha sia any broadcast right no there was a TV station here every na mo kwan say o mo twa ningi na is the way I be fast one you bit my practice sponsors aba not you know every no so etmenyes cannot dey class no and no because of sadness every no sacrificing the percentage what gate process na ye no yemfa as a way or to compensate as a club won't say more than yes we be twako but you na e fast one almost bit manya sponsors some so that ba no mabeboa enti sana 17 na wo TV ha ya mo kwan ba anya ntokwase ye no mo kun you na we e fast beboa ma league no so akwachi get manya at my practice sponsors get ma move forward 6 March date na kan no e da so dinamu sada no holiday yidi se sada ni betima kai Pooley pa ti anopa no be ahomachi be nonum na yadida no awda mpaso a omanfo betimi abetwa no ho ahia ane na di engrade etwato ibegina mu akosi be nsia ne fa 6:30 na nkofo aba ya mamre o mabakire ade se de ye no adisi de this year na fe around 8:30 na sorry for so atake over no me de awufusum abeto aso na ya sorry ne bibia mamre se Kotoko supporters bibia no other supporters group bia makwan obia bakire ne de na ebo no ndukra de na se ya peja amono de ko ni krom kukum o this year to mesie no adesie esie ene adesie kwan fa sese wo ti no ndu no de omo de amono be kukum na ayi no asase dumie no kosi animero nsia na yawie e da krope se de yayi no Little contact from Nswatrema FC to the best of my knowledge, belief and understanding. We are here to hear from them. We are not into war with Nswatre, either the football club or the citizens of Nswatre. We are one people. We are only fighting for a just cause. We shall allow the security agencies to do their work. But trust me, the incident has happened already. We treat this as one of those issues, but we shall insist that justice is
served. That's why we shall insist on that. We shall not compromise on that. But there's no war between us. Why not? We are still one family in Ghana. The only thing is that we need to satisfy ourselves that you see, the corporates have been brought to book so that to prevent future occurrences. That's why we are seeking for justice. We cannot bring Pooley back to life. And we cannot treat insulted people as our enemies. No. But we shall insist on justice. Follow up on We betray. As of folk is a club on its own. We cannot take decisions for them. We join hands to champion a cause. They felt that at a point they had to continue with their activities, and we didn't have any control over them. But we are happy that at least they showed some interest in the just cause we embarked on. Is there a follow up on that? Your mama kwaba at the bar Opemsuo Radio on Facebook, Opemsuo TV on YouTube. And then you be PM and I say yet me about the press conference of Kumasi Asante Kotoko IMC after the happenings of Yunia Nana Pooley and then Kotoko IMC Ibishia and some for and yene omo etimi edi enkomawi and na ya chen aben Yunia or ye Kotoko a chita for mapa obeboni din na yatoa enkomo no so ewo Opemsuo minua ye mo akwaba Ejisu bru me pacho din frame ano kokwano na dodo no frame senior. Okay. Mr. No ene Kotoko mo frɛ nsɛmtwerɛfo ye bae no so mo de manu disem ato anim a mo susu sɛ GFA ebese afrɛ Kotoko sɛ Kotoko embebobo anase liga o mo susu sɛ ɛwɔ sɛ security measures bebree a Kotoko ene has ekabom ede to krata so no o mo susu sɛ ɛwɔ sɛ efi etimi enforce ena efi so indeed or de a document aba eye security enhanced document. Enti yawano say no Kotoko the way forward. Yedim say maka bia kire nanso yene yera hwefo ATU ewo Opemsuo 104.7. Ye way forward send our kan ye nia. Communication director di tu dwa no a. Say sabre ya yenua Pooley odaso ehye fridge mu ana memfa say nya nkra no kra no. I say yaw no eda so woni pemu ena ya kan memu anso no tembia no se obi free mu a se yaw no be free ye mu pi na eya na akoye eda ye be kra na chi kra no ye nya kra na chi kra no ana ye se bibia to atwa na ma obia wo dwumadie bia no otimi ko ekodi enti basa na e ma nipa dodo no enkai yaw ni biem ye be kai kra na eye 111 and I send ya impeding for no esi kire no nso no ewiatim ye se efiachi ni abofru biem ye hwe enhyehyeye ene niema ekoso ewo even security aspect mu kra na ye impeding for no ne Ghana ban IGP ene impeding bia me ahunu ye nya ni daso bi se asem no nso ewo court no gidie bi so wom etechire se ye den a ye benya justice ama ye nua no endi no na say ye no na ne ye kra na chi kra na say e ba say ball no na say to aso a ni ato aso evizem benefo say enso fa oba no nche say wonum nso obiem ye den a obenom endi no enipa ne wo free mu ya ne say ye bia ye but life must go on ye ndimi ka say wo free mu nti no ano no da bi ye kra na chi ne ye nhyehyɛ pa sɛ ne amoamunim ye wura nso de nhyehyɛ pa gu akwam ne na ya ewa kyire ne sɛ nkania obɛhwɛ bia na chi ama no ne ma ene ne yire enso ye wura dawroma ye hu sɛ ne ma no nso no ye wura afato no ho so obɛhwɛ nkwala na akosi pempenso bia omo ahoɔden betumi wɔ mu bia no enti na kyerɛ sɛ ɛti eyi ye nua no ne ye kura no wi a ye hyɛ agrodienas minua mpato ye dase ewo ensema woni ya che na ye kokra no yenim se Kotoko baby adru sisi no ye twen se ye be kra na chi na ya saba me pacho Kotoko supporters
the time you bisa we say minim say udi supporters front the nimpa yi say e bounce back ye be hunu say more support in that capacity before the incident na moye na because you hunu say the game e wo so atre dodo na na PM edi team na chi ekoye enti say more say babaka ye be say hunu say more support in that massive angle na yo minua eno de onze ebeya den kakra sebeya ubenya massive support no back beya ni aye de ho aba for the ama team no de ye be continue at the team na chi na because na ye wo aim bi ye wo ye yi se ye pesa afiwe no anya hwe kra no ye gi league no ne kwa Africa in the Africa no so da ho twen ye pesa ye ko enti kwan bia so no e se ye di team na chi because ye se eja e wo we be pa ye fra basam enti se team no be bo no modern akonkodin a ni nyina gina ye supporters yi so enti ye supporters no tem bia no ye timi ta team na chi ni ehun se team no so kwaye no wo mo na eko no mso nya gidi ene ahoden de bobo no so de maye mini e da se waje bre ene adaje ane Opemsuo 104.7 etwetwe nkomo ye da se pa yes it was a good press briefing and Asante Kotoko empanyifo clearly omo acted in the interest of the supporters in general and football supporters in Ghana as a whole mamika sam chaw say Kotoko position omo take here no nipa bi owa sebe o madwene wo fom to ntenase team akobobo ne supporter afrim na what take decision say at that time omobo bi no bi ntiase if Kotoko had decided so ya boy say na Pooley afrim the following week ya mo a e bia nke ye kasa nke we ye bebre wo ye ni ma ye babaye because na supporters na koma na e wo soro kakrakra ene nkomodie ni ade na ama supporters na koma abafom enti sempanyfo se ya kura na Pooley chi ewie kwakrakra on be return to football for me I think say ne kwan so ano no but baby e me dane say Kotoko lawyer Safoduku awe communication director esi su dua say omo be make sure say empanyfo be implement the enhanced security protocols no to the latter minua san hyehyere esi amfa anya adwuma asem esi e bi betima si anya the first time supporters akoba bia me abo omo we because say nua Pooley free muntina IGP bam minister bam the bia ye kwa we a ye bo nsentwerofo ye bo players ye bo last season ewo sunyane Masokradu, he was beaten to the point that somebody held his balls and pushed his balls together. And I had a tendency away in game, but media makase Pooley free mono ya areho, but a bois amienya and sacrae ewo yembona yebebodum just antico decision. I think that is spot on Kotoko Bobo and Yanyum Cro and Omodia Yazakotonium. Omote someone Bobo. There was a point they would play football, but as to which point was the best point to resume, I think that based on consultations on my year and in coma akosono any assurance on monya Safoduku kasa say omoni IGP din komo omoni minister din komo it is any omoni nyina na ma omo sa gidie ne say bosha omonya ne anoba mpanfo de aba omo no afedi omo return to football ebeboa I think say ne kwanso ano minu ya da se pa for umre ewo Opemsuo FM Opemsuo radio menamase minu